Yenia baby de na sembe dan ye se kanaman aka ne ba na ekwakwa wi ase no nipa ne kanaman ka akoda no say wo me kire evidence a e kire so ono ne kanaman ene ka no enkraman so no mu ye mienu akoda no won to me kire se kanaman we akoda kanaman adwa no agunu so a wo dwa ne de enu ti se be ya ye maami be kwa akwa ne ba pane no akoye boachi bidi na Sompa Nkomo yi ye twanto mesi ekokosusu onyame ne ye boafo sasem no ye frase a ye be wiewiem onyame ne ye boafo na me kokotena atachiman na me somo Sompa na tachiman de me ye ba me maami akwa atachwa Mandela wode me ye ba ne ba Irene di amono sapon oye midwife for London enra nwumre mada no friend me phone some pick up sister Genevieve mo amunni ma brofo din e friend me Genevieve and no sister Genevieve na me say afia o se me hu video bia kana ma ya ka obi ba na me ya nurse ni me ya mo hyehyɛ me ya nhwe yi a akra ne bewu te me send this cabrew fama maame no nko wa akra ne pane na me say afia onyame hyiraw so wa yes ade we so wa kai mo broni nti onyame be kai wo ne wo ma afemu am social media no so no a ya na mu busa say since when ene ma radio fo akwanya se meye court adwuma no since time wa Ghana fo bi yeso mbebu nipa kwasea yemfa no kuranya adwuma mo broni bi say ye bebu ni kwasea no we are the voice of the voiceless ye kasama wo num ewie yeyi ene sika aba no ya makoda ni nwu eti maami a okrama ka obi ya wo se emfa evidence mra ye nya bi ye de ani asafo awurade ye jansam ni nyina ma Israel kunkuru ni a okata mununkum na chi na be wi asem de bag be sensan mo na ho akowurawura fiem sam ko kanya nkropon kwadwodwuma no ho asem onyame oteso hwe nyina Ghana fo mumyemfa no kuranya adwuma mumyemfa no kuranya adwuma enyiwa nyafo ene mobrofo mobo ni enya isi ye ha nyafo maami ti ne ba no wonko hu Irene onyame hyiraw baby a obi enti ba no ofia bi diskana ema no na ene ye awie ya onfa kra ne nko no nko wona pane no mama no up to Monday krata kire so okwa wa kra ne pane no e wo hospital no onfa me kire yen enye sa me brada me ko ne fie se producer ni mu fie ho po nti ya beko na yakwa akọ nti mam se wa je envelope yi na fama oba pai na wona yase wo sole nko abusia Sompa 93.1 yenu anso wa abrochiri wote ya yem hwehwe nti eni nyamesuro woto ne de wonhwe de asie no eni de maame ne ka no o Yesu din de owoni na odema ho se ne Erade asem ese ti so mna fa akola ne ko hospital na de aka no de nyame ena eti ba me yenu ya no London your friend sister Irene ka bibi kire no why adana so sister Irene baby a wo bia ya wo hwehwe Nyankopon fa nka me wo da bia la se de wo kai me ba no Erade nam so no nka wo nso amen akola yi waja ne ma o Ghana ena woko school e wo London o ye midwife tiafia onyame hyira baby biada wo me ma me atachwa Mandela alaba ni asie ne he onyame hyira ho ne ntete pa wo de atete nkola he abewa abadaye ma obi nso ba ne saade ye Irene waba beye na aminim se nyame be hyira no ehyira no ti oba pe gina ho ewie ya fa kra ne ko wate na nyame beboa wate nyame hyira case number 2 eno so ye feedback say ye kai me pamuchao MCR me papa ya watransi mo kata nani mo mame why